Mepamokyɛw meda mo ase. Awia yi deɛ bɔkɔɔ, ɛm sɛ ɛnɛ ne week mebaa ha de m'asɛm bɛdaa mo sɛ ɔbaa bi a yɛfrɛ no Yaa Kyerewaa, wabɔ me bɛ yie aka akyerɛ me sɛ ɔbɛbubu me agu hɔnom. Ampa ara megu so a yareɛ no gu so a ɛrekɔ soɔ. Enti ɛnaano Saturday ɛna me kunu nso ne ɔbaa bi awo mmiɛnsa. Ɔfrɛɛ barima no sɛ ɔkaa sɛ ɔmfa 50 cedis bi mma ne mma no ɔbɛtua ama no. Enti wɔmfa ne 50 cedis no mma no. Sɛ woanya bi akɔ Sompa FM deɛ a, makɔgu mo ho anim ase deɛ a, fa me sika Hwan ma na me. ɛkaa saa? Nyɛ sɛ obi nni ha nti wobɛkeka nsɛm. Mepaakyɛw, turodoo na meka no. Hwan na Me koraa, ɛkaa saa? sɛ woabɔ nsu. Wo kun yɛ Ɛyɛ no? me kunu, aah, ɔbaa a ɔne no Ɔbaa a awo ɔne no awo mmiɛnsa yi, no, ansa mpakyɛw na ae. ɔbɛfa woɔ no. Mepaakyɛw ae. Ayoo. Aah, me makɔtena hɔ akɔgu m'anim aseɛ. Nyɛ deɛ mɛhunu koraa ni, mɛbubu asɛ abubu bio. Na mese, ah, Ah. me, menkasaa w'ano da. Me ne wo nyaa asɛm biara da. Ɛdeɛ bɛn nti na woka saa? Enti sɛ saa na woka sɛ mabɛyɛ nkuraase yɛbea deɛ a, na kyerɛ sɛ wɔn a mebaa ha bɛtoo wɔn no, woabu wɔn sɛ sɛbe wɔn nso yɛ nkurasefoɔ. Enti ɛnneɛ mɛba ha na mede abɛdaa wɔn anim afrɛ wo na woabɛkyerɛ me ade korɔ nti a me, ɔhaw bi reteetee me, na mede m'asɛm aba, na wobɛka akyerɛ me sɛ me meyɛ kuraseni no, mente kuraseni no ase. Afei nso mɛsan nso abubu asɛ abubu bio. Me ne no nni asɛm, Na memfaa ɛneɛ, no na maa ɛneɛ, na kyerɛ sɛ ɛneɛ, sɛ ɛneɛ, ɔnim me awerɛho asɛm bi. yi a wode bɛhyɛɛ Maame Kyiriwa, ɛnyɛ ɔno a. Wɔn yɛ aware. Fi Tie, sɛ, tie kyerɛ wɔ, woante no tie, mframa mu a. Maame. Pakyɛw metie mama. Pɛɛ w'anum asɛm yi a woka yi. Wo kun ɔbaa a wo kun ne no awo, Sa. ɛna ɔse wobɛbubu, ɔbɛsan abubu agu hɔ bio. Mepakyɛw Wo nso ae. wobaeɛ, ɔno se kɔmfoɔ bi a wo kun de asaase maa no ɛna ɛyɛ wo. Nti seesei deɛ woakye wo korɔmfoɔ. Mepakyɛw Seesei ɛneɛ. wo kun yere sɛ ɔno na wayɛ, ɔɔyɛ wo saa. Sa, Seesei mɛsan deɛ abubu maame kyere bio. wo, anyɛ ɔno na ɔɔyɛ wo. Mepakyɛw ae. Ei sister wo nsɛm dɔɔso o. Mama, mama mepakyɛw o. Sɛ me mede m'asɛm aba abɛda a. Maame kyerewaa no koraa no yɛnhunu no. Wo na wofrɛ back aka akyerɛ me sɛ mabɛyɛ nkuraseyɛdeɛ. Adɛn lady no wo walee bɛɛma yi no na ɔne bɛɛma no wɔ hɔ? Mepaakyɛw nti maame bisaa no sɛ ɔne bɛɛma no mienu no hwan na egyaa ne yɔnko? Ɔse ɔno na egyaa no. Ɛna mese afei wo haw ne sɛ me ma mɛto awareɛ no ase enti sɛ obi nyae a obi nfa obi nyae a obi nfa mogya awareɛ deɛ bɛɛ biem 8 years nie Mente w'ano ne kasa da, wo nso wontee me deɛ da. Ɛdeɛn nti na mede m'asɛm akɔ afidie so, na wofrɛ barima no adi me m'atɛm? Ɛdeɛn na mede ayɛ wo? Nya abotɛn ɛ, yɛnya ɛ ɔbaa no, yɛfrɛ no sɛn? Sɛ woabɔ nsu. Ɔbaa sɛ wa ama ɛ. Yeah, na madam. Pakyɛ na ho te sɛn? Adum o. Mam sɛ wa na adɛn na eh, sister Rebecca wɔse asɛm ha na ɔde abɛdan yɛn. Na wɔse wɔntii wɔnka awoɔ na wodi n'atɛm ma yɛn a ɛte akora wodi yɛatɛm sɛ yɛn yɛse wo se yɛyɛ nkurasefoɔ adɛn bɔne bɛn ne yɛde ayɛ wo. Mepakyɛw mankasa wo se yɛ nkurasefoɔ ɛne deɛ mesrɛ mo. Na wo kaa sɛ. Mese bɛrima no na nea wo wakɔfa wɔ baa de no aba na sɛ wo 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 yere de no rekɔ asɛm hɔ a wonni kwan sɛ wokɔ bie wo na wakɔfa aba. Ɛne akuraase nneɛma na Kwame wokɔyɛ no wɔ FM hɔ akɔgu wo ho anim ase no. Mepaakyɛw, sɛɛwaa e, sɛɛwaa. Baabi a wogyina no, TV ne bɛn wo asɔre ho kakra wae. Ah, olo no. Bɛɛma no, wɔne ɔbaa no aba TV so, mepaakyɛw bɛɛma no woda so wale no. Mepaakyɛw daabi. Na wo haw a ɛwɔ mu ɛne deɛ wɔ he? Ose. Ɛno nti no wonwale no na ba a ɔbaa TV so no wo haw a ɛwɔ mu ne deɛ he? Bɛɛma no na meka kyerɛ no sɛ wanyɛ adeɛ. Na bɛɛma no ɔwale wo? Bɛɛma no ɔwale wo? Mepakyɛw daabi. Na nti ba a wɔbaeɛ no ɔne ɔbaa na ɛteɛ ɛna ɔse ɔbaa no wɔsɔfo baa bi kɔmfo baa bi aha no ɛna ɔde wɔn nso na ɛnam ne so na ɔbaa no hu kɔmfo baa no nti wɔn mo bɛɛ si ɔba bie wo haw ɛwɔ mu paa nti ɛsɛ wokɔdi n'atɛm so abɛgu ne ho anim ase no maame ɛne deɛ wɔ he. Mepakyɛw bɛma no na ne deɛ meka kyerɛ no sɛ adeɛ no a ɔyɛɛ wanhwɛ no yie wakɔfa nipa aba fie na sɛ biribi saa koraa si a nya aboterɛ na hwɛ na ka. Na fa wo ho bɛn maame bɛɛma no ɔyɛ wo ba ei. Mepakyɛw daabi sɛ me ne no wɔ mma. Na ɔne wo wɔ mma a ba a ɔbaa ha no animguaseɛ a ɛwɔ mu no ɛne deɛn kyerɛ me. Sɛ obi sɛ atwerɛfoɔ bɛfrɛ ne obiara bɛka sɛ bɛrima no anyɛ adeɛ. Daabi tie tie maame sɛ woabɔ nsuo yi adɛn na mote hɔ a mo ara mokɔ prɛprɛ asɛm de ma mo ho wo ne ne wɔ ba wɔ ba a wamɛbɔ wo ba din wammɔ wo din wo se adɛn nti na wabɛtena abɛgu ne ho anim ase wɔbaayɛ no yɛworɔ ne ho ma ne kaa no hyewa mam sɛ waa. Maame mentie nti wo deɛ kasa. Wo kun ne baa ha no yɛworɔɔ ne ho ma ɛkaa ne hyew a ɛso nwin sɛ wiase nyinaa nhwɛ. Na kyerɛ sɛ ade a woyɛeɛ no mente aseɛ. Ɛno na hɔ wɔbaa ne sɛ wo se wobɛbubu no agu fam. Ɛyɛ nokorɛ? Mepakyɛw menkaa sɛ mɛbubu no agu fam. Na wokaa sɛ wadaworoma ma mesɛ waa. Mepakyɛw mɛkyerɛ mu. Kyerɛ mu. Wadaworoma ɔbaa na ɔte hɔ no ɔyɛ sɔfo maame. Wɔyɛ sɔfo maame a ɔda asɔre ano. Ae. Ɛna no ɔyɛ ɛnɛ. Ewura bi asɔre no ti wobisa no ɔno ɔbɛka. Ɛna ɛyɛ ɛdɛ yi. Enti ne yɛkɔ ne hɔ mpaebɔ. Wo ne wo kun Kwame Dumfe yi. Ae. Na mo nso mokɔ sista yi hɔ mpaebɔ. Ei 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 ate atɔ mu o. Ei. Mam sɛ wa metie wo kasa. Enti ne yɛkɔ ne hɔ mpaebɔ. Yɛkɔ a ɔbaa no yɛ mpaeɛ no. Ɔbaa no baabi a Kwame Dumfe hyɛ bi ɔbaa no bɛkɔ akɔtena abɛgyina anim. Ɛde Bible abɛto n'apa ne mu gomgomgom. Me deɛ me sɛ me kunu wɔ ɔhaw bebree nti wɔretutu bi a ne haw no ama no. Saa na me yɛkɔ da bi na wɔyɛ yɛkɔ asɔre no maame sɔfo maame tumi bɛtena yɛ dɛm na yɛama ne nsuo anom na metu ɔmɛka m'asɛm kyerɛ nti ɔsɔfo maame kwan a bɛrima no de mefa so no ɛboro so mentumi. Wɔse saa maame sɛ wanya aboterɛ na ɛbɛyɛ yie wate na waka saa nti de wɔtumi ba na kyerɛ sɛ maam sɛ wa e maam sɛ wa maame wa bɛtena hɔ se kɔmfo baa bi gye ne ku afiri ne nsam ɔno nso no wɔno na gye wo ku firi wo nsam. Mepa kyɛw. Ee yɛde counterfeit akɔtɔ wi. Mam sɛ wa mam sɛ wa e mam sɛ wa adɛn na asɛm sɛ wa ma. Madam mimi si saa nneɛma wei deɛ mintimi mimi mesua ade pam magyae adeɛ deɛ na meyɛ de hwɛ nkora nti memfa ne nkɔ baabi a mede na menyame nti na mamfa no ankɔ baabi a. Enti mokɔ kansere mokɔ kansere wohu yɛ ana akun ne ne twe mpena anaa. Mepatɔ ma menkyerɛ mu wie kyerɛ mu wie. Enti ɔti ɔbɛtenaa me dan mu, ne bɛrima no nyinaa yɛakɔ asɔre apɔn, ɛna ɔbɛtenaa dan mu hɔ. Nti ɔbɛtenaa dan mu hɔ, asɛm a ɔma asɔfo maame bɛka akyerɛ no sɛ, mesi nya abokyerɛ na ma waleɛ no, yiyedie wɔ mu. Na adeɛ a yiyedie wɔ mu biara nso, ɔhaw ne amaneɛ wɔ mu. Enti wonnya no saa, enti mesrɛ wo nya abokyerɛ ɛbɛyɛ yie. Ɛna sɔfo maame saa, na da biara nso na bɛrima yi ha me saa, nti me deɛ mɛgyae. Saa na na ɛkɔ so, nti yɛkɔ all night na yɛpɔn a, Bɛrima no wɔtwi kae na sɔfo no aka akyerɛ no sɛ kɔsisi wɔn mu nyinaa wɔ wɔbaa no firi pɛti nɔmba wae na agyamasufoɔ nso fo. Sɛ wɔakɔsisi wɔn mu nyinaa no na wɔde ɔne ɔbaa no akɔhyɛ dɛm na wɔne no akɔda. Ɔbaa a waba asɔre abɛhyɛ nkɔmmɔ o, na wɔne no akɔhyɛ dɛm na wɔne no akɔda na bɛrima no aba fie. Saa nti na nkurɔfoɔ ka no, wo ne wo kunu wɔ pɛti nɔmba wae no a, ɛnna bi a ɔkɔ sɔfo maame hɔ. Sɛ sɔfo maame deɛ ne no yɛ free. Nti afei deɛ ɛkɔ so no na ɛdɔɔso. Na mese daabi mentumi mɛgyae. Ɛna me ne barima no gyae. Na menyam abosome nnum a merekɔ nsia ɛna megyaeɛ. Nti megyaeɛ no wɔ hɔ a na wɔyɛ abɛka akyerɛ me wo kunu wɔ pɛkyi number one. Ɔgyina junction hɔ. Deɛ na nkurɔfoɔ keka yi ɛyɛ nokorɛ anaa? Ah mehwɛ a afei deɛ wɔn wɔ mu a mete yɛ sɛ barima no te pɛkyi number one ɔne ɔbaa no na ɛteɛ. Maam Sɛwa, Maam Sɛwa, Wei yɛ asɛm a anka ɛsɛ sɛ woba fie ha, wose wo mma a, yɛ me deɛ, deɛ mpɛ sɛ mehu ara ne sɛ, sɛ ne tintim sɛ ne tiatia. Rebecca yi na gyee wo firi wo kuu Kwam do mfɛnsɛm. Na wo ne ne wɔ nkwadaa sɛn? Maame a ɔhyɛ nkɔm, yɛkɔ asɔre a ne wɔ ɔbu ne mu, ɔda fam. Mepakyɛ nyabotrɛ deɛ nti deɛ ɛbɛma maka akyerɛ no sɛ Sɛ wɔbubu agu hɔ a wɔasɔre na wɔbɛsan abubu bio no, sɛ woka kyerɛ me sɛ awareɛ a yiedie wɔ mu, ɔhaw ne amaneɛ wɔ mu, enti sɛ wo abɛtena saa awareɛ no ho deɛ a, ɔhaw ne amaneɛ no, ɛwɔ sɛ wofa mu ansa na woakɔ yiedie no. Enti sɛ woatumi abubu agu hɔ asɔre fɛs deɛ, afei na wobɛkɔ sɛ fɛs yɛ amaneɛ. Mepaakyɛw, Mam Sɛwaa, baa sister yi baa ha no, wɔbɛduu baabi a mowɔ no, ɔbɛyeyɛɛ wo? Ɔbaa no. Ae. Ɔmaa hɔ o, ɔmaa baabi a mete. Na saa asɛm no a woka kyerɛɛ no fon so no, wɔyeyɛɛ wo ansa na woreka saa akyerɛ no? Ae, na ɔfrɛ me, ɔno ɔka kyerɛɛ me sɛ me mu adeɛ nti na mennya kunu no. Na me nso meka kyerɛɛ no sɛ. Na wo ne ne kunu yi gyaee, woaware foforɔ? Mepa kyɛw, daabi. Ɛnneɛ sɛ ebia wommu adeɛ ampa. Mepakyɛw me bu adeɛ paa. Me ara na awareɛ no mempɛ deɛ kwan a bɛrima no de me faa so no madam awareɛ awura me. Maame sɛ wa tie maame nka asɛm nkyerɛ wo tie tie awadeɛ no wo ne Kwame Domfɛ wɔyɛ wo ho adeɛ. Mepakyɛw, daabi. Mpena na mokɔtweeɛ? Mepakyɛw, aane. Ɛna wowoo mma? Mepakyɛw, aane. Ɛna wakɔ sɔfo maame hɔ na sɔfo maame agye no afiri wo nsam? Mepakyɛw, aane. Ɛna moagyae meboa? Mepakyɛw, aane. Baabi a wɔn mmienu wɔn de wɔn abla life bɛyɛ deɛ ɛfa ho bɛyi? Baabi a wɔn mmienu seesei no sɛ ɛbɛsi wɔn yie o sɛ nsi wɔn yie o woda amlɛ sɛ bɛrima no bɛhwɛ wo mma ama wo anaa meboa? Mma wɔn. Yɛgyae koraa mma wɔn. Na ɛma no wɔnhwɛ wɔn. Sɛ yɛ biribi te sɛ si ayi na obi rekyerɛ no na wɔnhunu a, yɛbɛka sɛ sɛ wakɔnfu kilo no a. Sɛ wa. Nsa nka no no, ɔbaa no na kwagye aba abosea maa no. Bɛrima no bɛka kyerɛɛ me sɛ, yɛnya biribiara no yɛnsa ntena ne yɛnhwɛ nkwadaa no. Na ah, obi a wakɔyɛ wo yere ho adeɛ, bɛrima no ka kyerɛ me plain sɛ ɔbaa no na kwagye aba abosea ɛde maa no yɛɛ ne ho adeɛ. Hey, Kwame Domfe. Na maame sɛ wa e. Seesei no nkwadaa no bla no wɔhwɛ wɔn. Wɔnhwɛ wɔn mo. Da bɛn na etwa to a wɔbrɛ wɔn sika? Madam, wɔbrɛ yɛ sika na mepakyɛw yɛgya afoforɔ no deɛ wɔanhwɛ wɔn mu ara nti yɛgya yɛ na yɛ ba panyin no wɔ class three sɛ wɔawie JHS nti wɔbɛwie yɛ ɛna wafɛ deɛ wɔn frɛ no a na wasɛnde bi a 20 cedi ebi a 30 cedi bi ɛna wɔde aba anim a na ɛbɛba saa ka wei nyinaa ba. Ɛkyɛ ne awɔtwe, ketewa no kɔ sukuu wɔ Kɛnkyere hɔ. Na maame sɛ wa wonyi ni sɛ asɛ broken heart akye obi sei. Me dabi pakyɛw dabi. Bɛrima no koraa deɛ sɛ nnɛ dua yi a ɔte radio so meka kyerɛ no sɛ Kwame Domfɛ magyaa biribi abra me yɛnwale a ɔbɛba sɛsi a. Me pakyɛw sɛ wa tie sɛ wa tie wo maame mafutuo a mede ma wo no bɛrima no ɛma na wo ne na wo. Tu wanyɛ wo ho adeɛ. Ɛyɛ mpena. Saa atɛm no a wodi no no a wodi no na wodi a yɛse yɛn a yɛte akora wo mfɛle adeɛ a wodi yɛn nso yɛ atɛm no. Ɛneɛ yɛ very careful. Mate wo so wonni yɛ atɛm deɛ a me deɛ mede bɛsi. Na mepɛ sɛ wo bra no wogyaa ne life ma no wonwale no eti deɛ ɔde n'abrabɔ bɛyɛ deɛ sɛ waa sɛ nyɛ broken heart na wosan pɛ no deɛ a ɛmfa wo ho me deɛ mɛtumi aka kyerɛ ne firi so na menda agono so na sɛ wo nso no wobɛtena wano dɛdɛɛdɛ sɛ obi kɔmfo baa gye wo ku sɛ wo so sɔfo baa ɛna obi baa hɔ mpaebɔ ɛna wano dendenden wagye no ebia bɛn n'anu ana ɛdokora wo deɛ meba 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 eti gay wabɔ dam gay wabɔ dam na ɔkeka nsɛm nyabotrɛ na wankasa no wano ɛden wo sɛ asɛm a sista ne ka ne nyinaa wɔboa. Mepakyɛw obiara ni hɔ a ɛyɛ nokorɛ. Nokorɛ biara ni mama. Wonya asɔre da. Mepakyɛw asɔre no deɛ nyɛ me na meyɛɛyɛ. Ba na wɔ asɔre no mu. Saa yɛn nyinaa na yɛwɔ ayɛ dɛ asafo no mu. Eti wɔka sɛ me meyɛ sɔfo maame a. Wonyɛ sɔfo maame na na wonhyɛ berɛ yi nkɔm. Mepakyɛw nokorɛ biara ni mu. Yɛn nyinaa yɛda asɔfo amankwaa. Yɛ a ɔwɔ kyerɛ dɛ hɔ nom. Sɛ obi so ɔfrɛ koraa a, amankwaa no koraa me me menkɔ asɔre wɔ ne Bra, nkyɛn koraa wobɛtena bio. ha nanso wo ha dwen. Nti ɔno ara mɛka Bɛɛma n'asɛm. woda mmaa mu a Me wokɔ a na wakɔka. me meka kyerɛ no sɛ obi a ɔware Wotumi agyaa kɔka koraa kyerɛ mempɛ ɔbaa sɛ ɔno ɔde bi na menware gyee no. besea ɛma woyɛɛ no ayeforɔ no. Ɔmmɛka Asɛm ne a ɔbaa no nyinaa reka no no, mɛtie. ɛno nso wo deɛ ɛwɔ mu ne sɛn? Wɔbɛɛ na mokɔ n'asɔre? Mepaakyɛw ɔbaa yi ɔnni asɔre ɔkɔ ɔkɔ asɔre sɛ asɔre kɔfoɔ. Na asɔre no a na ɔwɔ mu na wɔwɔ gyidie na gyidie ka no. Ee maame. Mepaakyɛw asɔre a ne yɛn nyinaa yɛkɔ no me koraa na me mehuu sɔfo no a na me ne no kɔ but sɛ bi wɔ a na maame yi afrɛ sɔfo no ɔse bi a mahu biribi sei wɔ bi hɔ na bi a ɔde. Ɛneɛ sɛ ɛneɛ woyɛ diifo odiifo baa. Sɛ aha ɔ wo na wɔ. Wɔn na asɔre ano but na ɔyɛ obi ohu adeɛ. Saa. Eti wɔn frɛ wo nhyɛ wo nkɔm da. Me ɔnkaa biribi nkyerɛ me da ɛyɛ sɔfo no ɛna ɛtumi ka kyerɛ me sɛ Kwame fo abrabɔ ma Nyame. Saa time no a na maame yi wɔ asɔre no mu na ne ɔbaa sɛɛwa wɔ hɔ. Mepatwɔ ae. Nti na ne ɔbaa sɛɛwa kɔ asɔre no bi. Me me ɔno ɔnkɔ asɔre no bi. Nti wamfa ɔbaa sɛɛwa ankɔ hɔ da. Dabi wɔkyena te baako pɛ bi na sɔfo no koraa baa fie bɛka kyerɛ no sɛ yɛ a ɔmmra asɔre no obi a. Ɛyɛɛ dɛn na ne ɔbaa sɛɛwa akɔ wɔ wo ne ne nkɔe na maame yi wo ne ne wokɔ asɔre hɔ na ɛyɛɛ dɛn ara na afei deɛ ɛkɔ wiase a ɛkɔ dane wo ne ne mpratwe. Nyame se anka maame yi ɔni na ɔni kunu. Me me hu no ɔni kunu. Saa. Ɛna me nso na me ware Sɛwa Bonsu no. Ɛyɛ, na ɛdɛn na mo gyaeɛ? Sɛwa Bonsu no na ɛka kyerɛɛ me sɛ me ne fiefoɔ ne me me fiefoɔ abayifoɔ na asum abɛto ne soɔ. Tu me yɛ kofiri kwan mu wanu ne ho. Ewiase deɛ yɛyɛ wo mpɛ wo mpɛ bebrebe a deɛ wokɔ hyia ni. Ei. Eti no nsɛm a na ɔka kyerɛ me, Na yɛ ano mɛ ɔden. yɛ mmarima no yɛn nkasa. Eti nsɛm a na ɔka kyerɛ me na ano ɔden. Eti asɛm a meda koro pue m'ano a metumi ka kyerɛ no sɛ, sɛ woabɔ nsu nyɛ sɛ mentumi ne wo nnyae o, mɛtumi ne wo agyae. Na yɛ da biara wode awaregyae yɛ pere me, ɛnyɛ me a anka yɛabɛyɛ wo ho adeɛ, mayɛ kofiri o, metwintwan w'anam. Nsɛm a da biara ka kyerɛ me no, mɛtumi ne wo agyae awadeɛ bebree. Na deɛ mate ne sɛ mpanimfoɔ se, Eh, mo, wo, ɔbaa no ne barima aware na mugyae awareɛ a na mo mma yɛ basaa. Ɛno nti na ɛyɛ a na da biara woka a ne mayɛ dinn hwɛ wo no. Ɛno nti, me sɛdeɛ mesi te wei ne adwuma a meyɛ yi, tumi nya obi a n'anim yɛ tantan te sɛ me mma ɔno nso mpɛ me wɔ berɛ a wo se wonni me gyaa a, mennya obi a n'anim yɛ tantan te sɛ me ne ne. Kwame, da no wobaa na mebusa, mpakyɛw woyɛ gyaa ɔho? Gyaa. Woyɛ sure? Oh, me sɛ me mo ma gyafoɔ maame ne mi oti. Kwame me me nim ntoro. Oh, gya gya gya. Aha yɛ kwa gya gya gya. Oh, ɛna me si gya. Aha yɛ kwa ho, aha yɛ kwa ho, yɛ kwa. Mate biribi ɛbɛka sɛ kyerɛ ayɛ. Enti nyɛ sɛ wo na wogyaa no. Saa ɔno na Ɔno gyaa a na me gyaa saa. wawadeɛ. Na yɛ dɛn na wokɔka kyerɛ no sɛ maame na gye bese ama woyɛ ne ho ade. Ah. Sɛdeɛ ogyina fidi kɛseɛ so kan. Aha yɛmmɔ dua na yɛnyɛ ayi wɔ ha nka mɛka sɛ ha yi ara wowɔ hɔ a wontie me. Kaa bɛbɔ no dua. I tell you. Nurse ɔboa. Yes wɔ nsɛm a ɔka fa maame nyɛ sɛ me ɔno ɔte wɔ kura maame wɔ onim sɛdeɛ mesi teɛ me ɔka asɛm no wanka no koraa anaasɛ me ne ɔyɛ adeɛ ne sɛ ɔdi fa menka sɛ mbibi ne ho anaasɛ mesie Wobɛbɔ no dua. Aha mɛka no kura ɛwɔ mu Yo. biara ma Maame wo. ɔse wo ka kyerɛ no sɛ awadeɛ bi a yiedie wɔ mu no ɔhaw wɔ ho nti ɛno nti na ɔka kyerɛ wo sɛ sɛ wonim sɛ yiedie wɔ mu a ɔhaw wɔ ho no woama no antra wo deɛ ɛneɛ wo nso akɔ ho bɛbrɛ anaa ɛno nso Mepakyɛw ɔboa. nokorɛ biara nnim. Me ne Ba sɛ woabɔ nsu baabi a wɔ bi ati afotu a ɛde ma wo no ade a woyɛ no ɛyɛ nsɛm hunu na wodie no ɛyɛ nkwaseasɛm prɛi a megyina fidie yi aso ka kyerɛ wo a mento sɛve bɛrima no wanyɛ ɔho adeɛ mpra na ane ne kɔtweeɛ ɛna deɛ sii mu ntɛm a moagyae deɛ yɛni hɔ adɛn nti na apɛ sɛ wofa ho na da bia bɛdidi obi atɛm ɛdeɛ no no hwan a sɛdeɛ yɛnkɔ no ɛte biribia yɛne biribia tie.